twaguo ewo memhia ena afi nyumako bi so pasa ase aton so ebo am yesika nyumre kai se odo adwenche be fa 0533898915 text message and WhatsApp ya be kenkan di amount Facebook live on so oba hwa Ahenkan 93.3 FM na da adwenche no afa honomu kase ni de aninuam nti information centers bia ewa chichi ni bencheye na enkura bembe wom so beti de ekọ ani de benti no wom so abiem ku ha ama ni volume pa ama na kosoro wom fa kase ebi ena ase enkoma kai nyame information center achimache krom David Ba information center achim kodokumi osono ewo esem ye nida so na urade ewo krobo ase de Yesu tumi ye what Jesus can do ewo achim jaha aguna twafo information center papa no ewo achim abenase Peace Information Center obatabi eno se wa ewo achim anyinase eya dom information center akeka no krobo Tokua information center odumase chidom ewo achim edubiase Sumnyame information center ochirimenken na pia information center onyankomase Dai Kingdom Camp ewa poli zevo Ochinati information center achim yause rogod day nyame wo ho eno so achim ayeboafo ko sam information center achim achiase God first achim betna se awurade na aye ewa achim apreku dimpa information center achim asene nyame nsa wom information center onyankomase adomara kwa ewa achim botwe adwempa information center oginanko jama not buno mantemu no kura no eye achim okumanin aboabo aka abonhwa eye kuro a wom so ato information center woma biem sekuha ekwa kokede kede na womu tie kase ye damuni na ase asomfo eye me kwaku anin kusi buadumene adwen pa hene Kofi Mensa dwene papa na papa endi wanim kan afi nsam ni nkyeremu ani ni mfiti ase eni Ahenkan FM what wasum endra etiefo beka ya yebomamane ewo ye kase mu se soafo hwe Ghana enyinam ahoden so energy minister onumnyafo Dr. Matthew Opoku Prempe aka Napo ekopie dwumadie bi ase ewo Asantemantem a na ye MPP amanyoko no dwumadie wo mu di a wo de Power Ashanti Regional Campaign Team ano a wo be campaign ede akopretumi afi abatomu na dwumadie na se na TV station baako ayefa no Joy News wo mu amanbofo pinchen energy minister eno mu chese owura yape wachapa na yenya wo haidie ye monkomo kakrai na nkomo a ensamtwofo ne denam eye omanfo a atiem se nanse dumso na abano enkabe ya nkomo fa hyehye pono emra eno no mbusa asoafo hwe Ghana nyinam ahoden so anyimbia na daroma wate wasema na ena onumnyafo Matthew Opoku Prempe enya no odema wom no na enya de ebi okekan ne se wa ohun se bia eha no no de oni timetable bia esanse ECG for kraka se womu ni timetable bia ohonum nti ono de ontumi nya wohwe enti wa onto ho ase no wankasa ye onhyehye pono ye timetable a wa de bedu dwuma so afo hwe Ghana nyinam ahoden so oka asasem no ebiem osade toto owura John Dramani Mahama ho se Mahama penso dumso yehu ye no enye bi na yehu nti yenye din na Mahama de no na no odin na nanado die a dumso yehu nsisie no o chese eye 300 times eye chin Mahama de no bam entano wazo manfo bia ni abra aso ma fa asam na ni bra so kan gidigidi na ono de hu ni se etrimpo bi no manfo bia fa won be se chenchina che omo kan de twitwa aban na mu enu tu no mani abra won makikan kasansem no asema soafo hwe Ghana nyina ahoden so ekafa adum so hu awurade nyankopɔ fitie no abesi nne ensem no Ghana fo kasa ho papa ezanso otie ne kasa no utie sade na okasa ensem afirimu ba na bibia chepe fese aze soafo no kasa no aze bufuo bi ena ensem no ototo ba no so enye ensem a ede ena womu Ghana fo kasa fa ho pa se wanyade ne ensem no okekan de wanyade na enam so masa asema minister ko kan interview oyeye a chinchi baby a manfo kasa ho no asoye no ate na wo mo atwe ho krata ba na krata mo de aba no mo se no kra so afo hwe Ghana nyina hoden so eye interview oni Joy News for ye interview ewo dwumadie na se Ashanti Regional Campaign Team dwumadie na se nanu kwasiada na krata yi se ase asem na minister ne kan no ade wo mo chia interview no ye no aso mo sesanyo mani aka de ufro bi de ato no so na enye no kresa na no na kratai a efri energy ministry abayi eno mo ankasa gibre achechim
wɔn nso kyerɛ sɛ edi kan soafo hwɛ Ghana enyinam ahoɔden so na sɛm a ɔkaayɛ no sɛ ɔmanfoɔ team sɛ ɔmo pɛ nhyehyɛ pono no ɔsɛ ayin ɔkaasɔ no oni nhyehyɛ pono bia esan sɛ ECG foɔ koraa ka sɛ ɔhaw a ɛwɔ no mo no ɛnyɛ ɔhaw bi a ɛso bia nti ɛho nyia sɛ wɔsɛ ɛyɛ nhyehyɛ pono ɛna ɔmo kyerɛ sɛ ne korɛ asɛm a ɔkaayɛ no nso ne korɛ trodoo ɔnyɛ mfumsuo bia nti ma ɔmanfoɔ ntwe n'ano ɛnsi bɔne ɛtɔ so mmienu wɔn mu kyerɛm sɛ soafo no nso sunya anan totoyɛ ɔde toto owura John Dramani Mahama ho ɛne NPP aban ho dum so a owura John Dramani Mahama ma Ghana fo kom emfie nan ɛne deɛ yɛyɛ fam kakra bosomi kakra bi ntem no ɔse ano nso ahe sɛ nkɔmɔtwetwe na ɛkɔ so no nipa na obisabisa asɛm no ɛna asɛ deɛ ɔwɔ trimpo bi a ɔpɛ sɛ ɔyɛ na owura no anokɔpa enti ɛno nso ɛho nsɛm ɛne ho nya no ɛna ɔde aba no na ɛtɔ so mmiɛnsa na ɔkyerɛ sɛ owura Matthew Opoku Pempe Energy Minister si ɛbɛhwɛ mpo a ɔkasa no na sɛ ɔpɛ sɛ ne kasa no ɔyɛ biara sɛ ɔmanfoɔ bɛtena ase bɛkyerɛkyerɛ nneɛma mu yie sɛnsɛ na baabi a na ɔte na dede wɔ hɔ paa nti sɛ ɔmanfoɔ hu sɛ bia ne kasa no asɛ kasa ne nkɔ yie asɛ bufuo kakra wom asɛ nibire kakra wom ɔse an na dede wɔ akyerɛ nti sɛ de bi obɛtumi akasa yie ama nipa na ɔbisa n'asɛm no ɔbɛte na wate deɛ ɔɔka no ase yie ɛno nti ɛna asɛ na minister ne kasa no asɛ yɛhu no sɛ deɛ ɔkasa dadaada na asɛ deɛ ɔne obi kasa anigye kwan so no nkyerɛmu ɛno no ɔkyɛ sɛ owura Matthew Opoku Pempe deɛ yɛka soafo a wɔm ne nsɛmtwerɛfoɔ yɛ namfoɔ paa ɔyɛ number 1 odi kan enti ɛnyɛ no kreda sɛ bia na ne bu afu anaasɛ ɔtete ne ho gu wɔn so nyɛ no kreda bibia ne wɔn ma na ɛkyerɛ sam ɛtɔ so 9 wɔn mo kyɛ sɛ soafo hwɛ Ghana enyam ahoɔden so owura Matthew Opoku Pempe deɛ esi yei ɔno ɔbɛka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ adeɛ bi a akɔakɔyɛ saa sɛ ɛbɛtwintwan ɔmanfoɔ no anan mu adeɛ bi a sɛ ɔmanfoɔ bɛtu mfuturo gu nkurɔfoɔ ani no ɔno deɛ ɔtu Ghanafoɔ fo sɛ ɛyɛ a yɛntwe ho ɛmfiri saa nneɛma no mu ɛtɔ so no mu kuro mu wie wɔ krataa no mu na ɔmo kyerɛ sɛ so asɔyɛ hwɛ Ghana enyam ahoɔden so ɛka kyerɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛ asɔyɛ n'ani abere papaapa na wɔn ne agencies awodoro a ɛka bia ɛwom ɛwɔ enyam ahoɔden ho no wɔn na ɛdi nsawɔsɔ baako na ɔhawa aba ketewa bi kakra animanim yia no wɔn bɛhwɛ aso ano sɛ de bɛyɛ a dumso na yɛhu ne sisi ano ɛtoɔ ebitwa nipa ne nsa hyɛ krataa yi ase ɛyɛ owura Kofi Abrefa Afena ɔno ɛna yɛ kasamafoɔ ma asɔyɛ hwɛ Ghana enyinam ahoɔden so wɔn ɛna de krataa wei ba abɔnten Ghana rishima ma yɛtoa onyuru bira kan kase bɔ no so akoyanim ɛwɔ ensɛm foforɔ enso emu na nwoma hyiamu ana yɛbɔ de awura yi na sabia me no ɛkasa deɛ obi biara ebedi adanse sɛ ɔso kokroko amanyoko empempe wɔnom edi ade a ɛyɛ owura Nana Addo Dankwa Akufo-Addo odi wɔ manim ka Dr. Bawumia ɛbɔ n'akyi dɔm no wɔnom enso so ɛhwɛ toto nneɛma paa ba na nwoma hyia enso so afam a ezazi ya tuwanu ma neja bosa wanum ehye yansa no mo epritu me ka kire so mo ba wo ma hwe ama esku ntuaso eno obi antwa taku antwa sempoa ampa mo de ose ayo oyo asisi adwumade no ekoso ebiem ya tuwanu be ka kire yese adesiafo mo kosu apomo sisi ya no mo de ehye bi de aba eja wo de yansa prabosia de akosku mu a wo de ofa Ghana card ya skakro bia be wo bo awuram na ne wo makodwetwe nkomo na je atimi ahwe aboa ma so watimi anyabosia de atoa nwumasua so enti no guarantee system no eno so bo adwuma etiri nyina ya hyehyeye a ene MPP abai de agu aproso enam so amampempe osofo nwumasua adwumade ntotoe eso Dr. Yaw Ozeditum ene obo abai abaso papa eso waya de wama ene nwumasua chese aye memre ewo Ghana hanuma enya asem ketwa Ghana fo bedi adanse akura mpa eya anano dwede ya ena dwumade fo bi enso esa akwoso a eno so fa nwumasua dwumade enwa no ato de se Ghana Smart Schools Project na eno so ba beboa ama akade ne enioma ewo se ehwe eboa ama school to aso ya akono na afeso adesuafo so no bibia akotote edima wo mo wa hye edisanse eno so agu apono so Dr. Yaw Ozeditum edi tudwa echem say ehyehyɛ ufro bi sa nam kwaso ano so eba ene ano so eba beboa pa ama nnoma konkan watu din say Ghana Knowledge and Skills Bank
na wei me pacho bank na so suniti manyo adwi mu se o ene abai ba be bieska kora bia da bi e da madisuafo wo se nya sa na ijeri ti o na sa eye Ghana Knowledge and Skills Bank no eno ba beboa na eja abie kwa mu dia madisuafo na eja nya brebia na wose disuani wo kwa na okotena eye adisua dem ansa na sabio nimdie bia wo pe won saka da bi ebra so ese yehwe ema abofra no babi bi owo bia ngumasua edidi ni tirim edi sa ehie we na omode eba no wo chese no so nsankaye eno no na wo chese we no eye adwumadie bia wo mu hu se kopiem ewo Egypt mani mu a wo mu so di sa ehie we bia egu akwa so na omode na omfra ni se Egyptian Knowledge Bank ana jagani yede no yede skills aka ho eti akoya nim kura chen wo ma anisa na oto ne kase asuro chem se sansi se we no so je bia wo man sika kura bia wiase nyina sika kura bia ba tan no World Bank wo mo ana do mo enso so esika ba ba so adwumadie no asene na wo mo ba ba so asene aboa se de ba na enwoma amofra no ekenkan ewo schools awudro mo school to aso any titru suapon enso emuo no wo meso asemu kina ama nnoma konkan afu wo so ani mu se enwoma adekyerkyerefo no so adekyere mofra na de afiti ntotofi wani mu lower primary one mo de kwa copy suapon mo wo mo so sa nwoma ni nyina soso no ebetimi ensoso ayade a ene obo wonsa no apa no wanya enye da bia na teacher ni okwa obesesa nwoma bebre prof na bag bi bo na motuam na nwoma ni bi sha na betwam ni ade o chensa nhye ni nyina no wo mo hwe so betimi ayede afiri ho eto mo benam Ghana Knowledge and Skills Bank dwumadie no so na ma sha masa nyoma we nyina afiri ho entienei eno so be ya abefo ntenta bia ene yede sa nyoma we nyina akwa gusu ho na etimi enso aboaye pa wo se de ohia ne se wo de wo ID no wunya de log in pad kwa abefo ntenta so obo se bia mepe English language na no se obo se ho textbooks no ayaba na ja enhye bia wo mbia no wudu ani di eche wa abefo ntenta so saa na etimi enso aboa manoma enso akonkan saa so na yo chechire ni bia ne okwa akwa mass topic amba be kire wunya enso log in na ko Ghana Knowledge and Skills Bank portal ne so ape wo se afi nimdia wo pe nyina no wonsaka okoya ape we pepa totito na jese mo na mo komanim no na no so aboa manoma akonkan. We also have the Ghana Knowledge and Skills Bank, something we are about to launch very soon, modeled after the Egyptian Knowledge Bank. This has been developed now, as I speak with you, soon to be launched, funded by the World Bank, with textbooks for universities on it, magazines for universities on it. All the textbooks that we're using, literature books from primary 1 all the way, is now on the Ghana Knowledge and Skills Bank. What you need is your national ID. You log in, books are made available to you at home, at school, and then on your devices, when you go, you tap into the Ghana Knowledge and Skills Bank. So our government is looking at creating the entire ecosystem for transformation of education. Very soon, we're also launching the Ghana Virtual High School. You can sit anywhere in your town and go to high school virtual. Ahenkan FM. Not just and send the baby. Oh, one more cross to the roof. Hey. Any amount now. We a virtual Ghana high schools. Not just a mete abu hey. Na ebia a school to us will be ambassador Kobiano, Metiana Meko. Wabra we who ya said you crab for saying no one call man nasa kwa school war. There be say ebano no. This year the bibia abefu tiabefu ni dia no ni bia. Sebi impedu asakafrache utiti segmenti. Wasoba ya say e Ghana ha. Ejo panyina otene nkai oswafo hwe ngumasu adwumadie ne ntoto ya eso Dr. Yao Osei Educhum sisi ade ye the Ghana Knowledge and Skills Bank ba ye wia ye sanso the virtual Ghana high schools enso so e de aba edo ufili aban pa oze ufili aban pa sa o si ngumasu an se de o ye ngumasu no kono ye kwa befo ankasa si wahu from free SHS wahu eno de tofa TVET eno de ruamba fa STEM eno de Ghana Smart Schools project aba eno CCI de Ghana Knowledge and Skills Bank ayaba
no so na ya wokan ho asem sie ye free no pe ye san so de virtual Ghana high schools and so ba past questions are anano de en de become eno de eno nsem fama eno wo nsem okay na say oye homasua say de wo isi me ye ngumasua no akon keke akon no si akon no so be ko school kra na akon de aban ye no nim de meka fa ho efe eye fantastic moves na so system ni nyenti enya kono ye hu ni fe no oh na system ne kakaka asa system kakaka de no ntina o say fix system na answer wo ye pebe expose you if your fundamentals are no good your then they will expose you ntino de ade o mo ye no fantastical e brutal on say na Dr. Bawumia say Estonia for person you be mo ntimi ade ade ye no nye ade ketwa ne ye no o ma ya ade papa but your system ni nya enye finti no ama ade na mo ye hu ne fe because we no enka developed country bi pa na yes ade we ya adwenka for don't go there no ade ba kwa ha mesisi ane say nanti inti wa tablet we ne ade bi akoma ayi school for yom tin side and to emu a se futu okra be kom no ade bi akoma aye bof Jesus for ya ombe enfutu be kom won tumi use ma ne enye fe me ha ba kusisi ane say achechire for strike you oh yes so mo ya we enam nam groma school ade ya your strike because teacher ni na wono no kwa kira abofra na de udi bibia ma abofra no na se teacher no odi nimdia be ma no no sebi mpeduasa oni wono ma wa bregu because ye wuye nyina ma ne tablet o ma ne wan yi teacher ni na ba be kira abofra no ama na hunu tablet ni mu ni watimi dia ye de obeye eni se wan pe a teachers for na anhwa aban ye wuye nyina o ye no kwa eye breguo secondly se wantimi am provide enuma enwonu ma mo fra we ya sebi mpeduasa ye so mu kwa nyina yi omu wi o metimi anya adwuma ye na so mu wi aba betena fi a aban eno so aboka agua no kra de ye danger kra de mo man no because nipa dodo na wie no mu nya adwuma anya sebi eno na de kro no bo ebeba eno na de nneoma basa asikani bre ene nsemone ebeba o manimu enti de akusi wu kane de yenka se ngumasua de o ye bona baso pa na mo media mahia samienu enie wo me nani nso nkwa teachers fo hu otom o wi a wo manwuma mu so ayi we mu nyina no ye mo mu enya ndimje ni yo metima dia ye bi school for the laptop yi mo mu yi a teacher for ko strike yi on go school ha na ko chichi matro ena ni asem no ntina me kanon se system ne yanka de mu yi nka fen ke be yakono me se enka me ya be bo age Ghana so no but system ne nyantinya kono o de na o ka ba mi no ya adwen senka bia ya ye nwuma no ho sa one district one factory yetimi ayeye na mpa ye ne se de wo se ye no ne ye hia adwumayefo ka se ye hia adwumayefo no ene ye be mankrofo ne nimdie e wa adwuma na wo dada no ho na mu wie ya pa no awuram no anya bi aye na wo ko wanim but ye be the case adwuma ni bi ni ho ena ye gusu a manimdie no ye se ye do mbe konkrofo aman so ai okay tinya hwe yate ye toa anwume no nsia kan kase nso wutie ewo Ahenkan FM what wasum papa no asantimantemu suafo onimnyamfo Simon Osei Mensa already atuja se oni NDC amanyoko no eto nchia se womu ya amanyoko ampa so mu giro mu na so a womu dwen omanfo wo asantimantemu pa tituruba na pomdinsemu a oni omu to nchia se fiti afimpinu ne nkono ene afimpinu ne dunson 2009 dibesi 2017 a wombebu Ghana man womomra mekire ayarsa bia ba akopa NDC amanyoko no e sha se de asobo fom kutwire yasi yadulento ya boso ya penti ya bia no wam eyadwuma womomra mekire ayarsa bia ba akopa wo mafirase wo mawie e wasantemantemu abrombe so amfin wotwe no womomra mekire onumnyafo Simon Osei Mensa e ka asasem we esanse enche bia na asantemantemu NDC nkutawdiefo bi ekoka se adwuma na wo mo ya yarsabia na wo mu si e wasantemantemu a NDC aban di free so no NPP aban ba ye wayi nani afri ho kura ho pese obeto aso eno nanam so ma owura Simon Osei Mensa so ye din se mo menkam hwe eno na NPP for Eldan campaign team edi e wasantemantemu no mo ma papa ya konya so mekasa no beto so ejagu wo mo so
ɛna ɔtɛ sɛ saa na mokeka ɛna mommra momɛkya yaresabea baako pa moasie awie ɛwɔ Asantema mu na onumnyafo Simon Osemensa Ashanti Regional Minister ɔkyerɛ sɛ NDC fo tumi bɛkyerɛ dwumadie baako pa bi saa ɛyɛ yaresabea ɔmo afira sɛ ɔmo awie a ɔno ɔdena dwuma bɛto no mo sɛ soafo hwɛ Asantema mu ɔnyɛ dwuma ni biem sɛ wɔn tumi bɛkyerɛ adeɛ baako pa dwuma baako a ɛyɛ yaresabea ɔmo asi ɛwɔ Asantema mu a ɔnyɛ na dwuma biem sɛ minister yɛtena ha ɛma wɔn de adwene bɛhyɛ yɛ tirim ɛna MPP fo nyɛ interchange ne yɛn nso yɛasom yɛnyɛ interchange mmiɛnsa na ɛwɔ Asantema mu deɛ na NDC fo na yɛ wɔn a wɔama ɔhwee some ne nso ma to challenge ama wɔn sɛ wɔn mu tumi kyerɛ hospital baako pɛ from 7 January 2009 ebesi 6 of January 2017 hospital baako pa ada so mbeto ye anom hyase a mutimi commission wa Ashanti region resign. You allow these people to deceive us. Yet now my way chantroni asom hwe president Kufuor free so for line interchange 1 foot government me anfa nka ho nye ni akwa baba ye na nipa wei kan sema na yenso ya fom ye di akire onipa amoti so kase yesoafo hwe Asantema ni na so onumnyafo Simon Osemensa abusiafo ma yantua kasiabo no so enko yen anim na amanyosemu ana yaduro na osukoko kwa amanyekuo no so akache ene adasoa ebutu wa Asantema mu wonmo ediahyiamu epao adehye omugidie so metumi aboa na amanyekuo no aniama pa waye ade ama oman no obetumi abowudawuro ade akyere Ghanafo na Ghana de shimama so etimi agyina so ade ato abade ama omo ewo eye December bosom ne de to so enso afipino ne aduonu enan abato ni mu na wabraja wonmo ebo odwa wa Asantema a omde djubadie no ehye aso no opanyina wono na eye sa MPP amanyekuo yi wonm campaign team no yetutrani wonu kroya na obepiemu apuama ntam ya no ma okrabato mpesua so ye momra hye bedwani owura danbotwe ana odi tudwa ekyeremu ese se usha opanyina wotu franka dia ma osukokoko amanyekuo na eye owura Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia asanso ye Ghana mampanya bedekire no papa no oyobi asabi ne wodwo pa na owabotre ene ntoboase nso ni bibia woye bia won pampere ho wode kanga kra bosaja do peso woye no waye amana bam na ebam nso so atimu saso mfaso no eye bebre ento obi openka bom sa no ehu benya sa amanyekodi nyina soso beka omo abom na omata bapa na chi na afe obi aso ye adwuma sa de senefata na afimpinu ne aduonu enan abato ni mo no wo mo setimi akatumi atro na mapa eye na nado danko akufuado watimi enso ayede amagana no eso na no ana eja wodi to dwe kyeremu sai eni na mfrawe mu Ghanafo akikaso sisia MPP amanyekuo no emu ache esanse sisia no eye franka tuni wopo bi obebo na chidom na ho senka ye bebre wesi we na sefata wesi amfama obenten wesi amfama sumasi etamanti temu aba amanyekuo ni mu no ana owura damboto se oho aye dabe na ana entitimu ba NDC MPP amanyekuo ni mu wateza MPP amanyekuo ni jana mo so papa osoro no wonto fam na aboa bi anya na boni bi ne ho oden papa nya asam ketwa ento obi akana kuma nto ne yam na saaro ani meti no wonsankaye no so no ogiri ese no ma de da na kwa mu a ebre sefatam Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia franka tuni de ma MPP amanyekuo no oba bagina simpia ne apaso aka magana fo nyina so ahunu bi na ogiri ese nipa konso ye obi a wono ode asumdue ene nkabom ene biako ye edenam esanse MPP amanyekuo no ma ye bida abre bia wono behwe na sebro omo epo bi amana kandini no omo nam sebi kwan papa so asumdue kwan so ene de yiwo nipa kro omo wi omo nyina aka omo bom eye adwuma esombo to ogiri ese sabepepe ena wesuso ebekono. We are not divided at all. There is no sign that we are divided. We have had successful police station elections, successful electoral area elections, successful constituency elections, successful regional elections, successful national elections, successful presidential elections. We are united. We will do it in the right time. We have done it before. 92, 96, 2000, 2008. We did it. So it's not an issue at all. At the appropriate time, the presidential candidate will meet the National Council. We shall have a discussion and we'll name the running mate. So far as I'm concerned, the
there is no contest for running mate. Running mate no obi ampere ho obi anu no obi edi aprapele omunyina wa atwenye mu chense Dr. Alhaji Mamudu Bawumi Otu Franka no wono a bebo obi din na afe ehon hyehye omde agu apono so opanya otene nkan ugbodram ewo yene akase yepu emantam ya no ma wono ana eyamra shebe dwade ma de hia wono ewo okre abato empesua eso campaign team edema eyo so kokoko amanyokuro no wono ana eyetutina ni ori adambo twedo no na wodwumadi ekro na ase no na eye abanja asehene we kura de oyoba nti abanja asehema eno ana ye friend botoka sem say chief of staff maame akosia fema osai opare no no so wasie bi ana nsam twerefo to che no no misa maame ya sisi MPP amanyoko de mu agiche o asentimental mu kura de enya asem ketu eja dabdu gabru no se hwan no hwan na ka sansem no asentimental mu dwopa obia ye krado obia bono umode say agenda breaking the 8 ani so ade hunu no ebebam enti nkabom de ebi wo eye MPP amanyoko de mu titru obepiem awasante mantam a. The love for the party is so supreme that people were willing to put away all differences and rally together and put Ashanti forward and become the biggest contributor to the breaking of the 8. Asemtiawa wey aye aban jase hima ono ena potokase maja your friend say chief of staff no mame akosia fema osei opare ana otini no be nene nansa ene ebo mama ne se okola pasa owura bi otutu chinchinga na ogusu tutu chinchinga na damfu bi a oto chinchinga ni bi pa ofiri Benin na nso abetan Ghana kakra na wafa na damfo sai na Benin no ewo trimpo bone efa chinchinga wura no na sana waheda ahwe ne nipadua ahwe ne ti aye ne kontenten aye ne nsago kromotitenten aye ne namore aye ne bibia hu se ne bema eye ade na nige hu ti sa Benin etete na da na oto ade na so ma menche madamfo so mu na ya mozamifo na ochia no dan ho na chinchinga wura ne bema ayira shu won gaga ne enti a osese akwan benya ne bema akire di a ana so peso onya ne bema achie fom na ko Benin ekahuna kwa a metutu me chinchinga metimba bie membam wasem akofa asema ba besuye me na enya no nko na okoka aso nso a eso obi nso no so pampaboa ono so san ne bema obi de no akoka na mana yira na be na wotwe mienu ntem no dia ba beto jon se enipa wo mo bema yira memo mo bema yira makomako enson ena be na wotwe ba akoko na wotwe mienu mu no asisi wo ka aso ne nimpotem sam ne ukase ya fufuro nso asi e wo ka aso a na me banam di munsem aba abesom ansa na ebekọ sansem we mu no wadawroma dwumako bi pe asase ahan tise bia wo asase ne bi e wo honom na efiti odan be si asene na ede bi akwanchen a dwumako ni simen kanto so mani je ho 2 plot or more wo mani je ho papa wo mani je ho pa nti me so wo asase bi sa di hia so obefre na no wo mo akasa na jasu brikunam ya we ne hyew so agina mabo ye bonso aye nteso 0244878763 0244878763 now ni dwumaku kro enkasa abusuafo Jubilee Hospital aya wayale safie mapa ani dio no obuo kwa so obutu kotoku mpatam ya anase aja oba nsrahwe kotoku mpatam ya no maye mo akwaba ne ya hanom de waba bedru no ebia ka mutena oba ye nipaduan ba bi ntiapo baby ayade ye ayarehwa eye Jubilee Hospital ehwa ne ye nyina yekọ ye ho dodo ya uti onan ukotodwe wapono aposo untirimu owidie mu baby bia ehwa ne yekọ ne yekọ ayarehwe enti waba no mepacho unipadua ne de twen no ma na aboto ntempa so no akọ na de eye ni kasam na de enti de ho ato eye Jubilee Hospital so ne say wo mo bo adwuma da mu ni nyina ne don hwe ni nyina wono mo nje oba home bire bia babo awura ya sabia obia no obenya ayarehwe ni ama ono so atimi ahwe mo anya pomde mapa ama enoma konkan na ye de fidie ahodo so de aba ya de ne mfa no ba bia hye
yebe ye pie ni etimia mo ano so aduru ni ede eye ni kasem se ye nhwe onwie kan kire so me pa chondro ni etwa ma ukoduru kroma no akopɛ bi ato e bia me no kase ba bi so afiri baaye wo kora no enduro yenton bi wo ho ekoba ne saa na be ha dwere tie wonim se ne show wi a ya die bia no aduro ye obi ewo ya so ye ho no ma eno so ye de ebema wo na atimi aboa me pa chaw eno enso achi no oyoba na wafa afuru a ka na sene nso ese ewosodo ekose Jubilee Hospital for nsa no amohwe eboa wo na bosome nkuna kwanto odo na ntim jojo eno boa ema wawo mu no onkonya chimatobia enso so ewo ho me pa chaw se wo wie susu a wo batan ne abofra ni nyina so no wahwe ema opomden enso asipia sita kosi bra ogidi esasisi ade bibia so ededa na akwan mu koba ne se me pa chaw wo Johnson ho yade biara fa kodan wo mo wo mehwe atimi abobu onoma wo Johnson obefe ne sinya chima na eba pew na atekọ wo Johnson mu yade mpa chaw fa kodan wo mo na mo hwe enso emwa sanso na wo awafa afuru no wo soso me pa chaw obetimi akọ no akotwa scan no no ahu se mofra dodo sen na wo oyafuru ni mu se de be aso betimi aboabo ho na ode atwen wo ye oba wo ye bema ntafo anasesen ni nyina no okwa akotwa scan na obetimi ahunu na so aboa ho na atimi enso aboa me pa chaw de du obiam ni se opemfo ebia wawo bre aso na wawo bre na aso no mepacho ba bia waduru no nyamia ni mukro ni menha mani nkanse hunahuna na so wonum owuo ne nkwankwanta wanya obi a wonim di obetumi aboa wo agye wawo a wanhwa ne be wiachi no sabi kafrache na edisun eni brechi na eba bebo abusua etifo ni kire mu ewo Jubilee Hospital won behwe aboa wo ama wawo afa ho afa ba na afi no wodi usana akofie na ne abusua nyina so ato ayedwom ede yi twedi amponyankopon aye na ebi nso aso Jubilee Hospital for enso eso mepacho uani yade biara fakodan wo mo wani kania na dum oso obeboawo ama wani kania no nsasa nso aka no biem ese eyade ba kwa mepacho yensrem fa tukwan enti wodie no sechimato aba no wanhwe no wansiesia ede hawo bebre untimi nkoni padomu koba ne saa ebe ha dwene mepacho wo se no se ebia etutu afiri mo na pese obubo bi hyem ana abobo apepe so obese uyi bi firim sabi nka begina wadum eno no sane ebehwe ne aboawo na enka no ye afiri ama nka papa abegina wadum mepacho wo se no efia da so mepacho ebe horo amana paise fita na etimi enso aboa manwoma akọ eye enkan diabetes ne hypertension ade bia se esomu na wanhwe amwa na wanya aye anonso ano a edukọ akopiem ewa asamado mepacho no ti kwa Jubilee Hospital na wonam hwe enso emwa wei de eye ade ba akọ aye ntoto nase eye ahunidie esanse ya pomdin dwumadie na ye die ne sayo sutiro ba yaso ye wodoma aduane bia beto ewo yaso ye obia no mepacho ya hwese ese aduane kro no udi ko nipaduane mu a enkonya eye haw biala enso ewo eye nipadua no emu apomdin si achiba no eye health insurance wadaroma aban de ne ankwankwa de eye adwuma ne nyira ne se wo yare ba yaso ye honom na kyese okuta eye apomdin si achiba ankrata ni bia eno eboa me ye hwe okwa na afiso no ebie nrobu a wose ede ma okwa eno so yaye ne sabepepe ede amamenoma so atimi akonkan wodwani bekire mu ewo eye achim oda abo kwantempon no eso amantra ne samson so wo ani akwakobo yesesen enso so ewo se wo firi abo na wo kọ eye oda eye wonsa nifa so sanso na firi oda na oba abo a eye wonsa benkum so ewo amantra samson so no asene so de amame frem panyufoi na ebia nkyeremu kase bia uhia ebro dem de ama yiso no watimi agye firi omo nkyɛn ofre kontabudie no eye 0244 57 99 0244 575799 and 0241 784 645 0241 784 645 nani Jubilee for empenyu for entertain enkomo afi yetoa anwumre no nsia akan kase no so Ahenkan FM what wasum papa no for wadwenchefa 0533898915 text message and WhatsApp ya bekenkan amon and if you dey to Facebook live on so the whole Ghana and the whole wiase onipa no pe computer mouse ordinity and a control sense and konwa ni bibia o wanti ordine kon na control no oba Facebook live a obehunu sexy dd ode atum yo po Facebook no ahwa Ahenkan 93.3 FM
osofu Jack nso ebo na chidom wo ni na ebo me ko envivi mantemu na beye na otwe ba akukọ na otwe menu nie wo no ma yesi we be ma yira asa agragro enso nipa ne nani birisam pa wo be kona be ma tini suo pa ade ozo me na be ma yira no wo ha yesi we be ma yira sa wodo a be na wotwe ba akukọ na wotwe menu nie no kasoa ene la pass enipa makoma konso na abetodwa se wo mo mema ayira na ebi se de kosi ye no la pass de sei nipa no ton chinchinga ena na danfu benini bi eba so betobi wato awi a wasesa no na oni ni din kranti ochia no sanso mu na ya pepefo nti ochia no san ochia ni na otise bibia ni yiri asede a wosia gu no ti on de ojinse bia adedede bi mpo na esinti na ma no ho ai ni yisan no sana ne bema na ayira kaso aso san no so ebi asisi panyansa na la pass de mpu besi na we de enura nwumre yai kaso yesi overhead na mu ba ko ase onzo no mo ba ko na nkofo a hyehye mpabo aguo no mo tonton na yewura ba ko yesi otonton mpabo overhead na so kaso ena nkofo mienu bi bai wo mo eye nigerfo na won ba na wo ma yesa de wo mo tonpabo bi enti won busa ne bo won busa mpabo ne bo no ena Ghana ni chechire mu kire o mo se we sei na oka ne bo kire o ma na ase nigerfo ni mienu ba ko yesa de ase wante de okan ni nti oben no akwakotie de okan no sa akwa ne ben mpabo wura na no ode no akotwitwi no eti mpabo ne wura ni kire mu no na o chese ode no twitwi na no anche bi o tese ase de light achini bi no ai bi no na mi ji enti ba sa pa na afi ode ne sakoka ni timi na enye sakola ni timi wo no mo afi ya sa pa se de no na mi ni ji no wadwi won ni timi sa onti ase no ode ne saka na tade hye no na wakohwe ne mpaboa hye no na afi de na ama mi hwa mi sei ana overhead ibu no apega ni ti overhead nso gina so pitin emui na da asem kra ni enti on de o say yes ano ne yamhye no sana awosia gu no oju se bi obi mpu na afa che wiewia ne mpabo no bi otwa na ni hwe ne mpabo no na obi anso nwia bi na esansem ben kra ni na fi de akwa na confuse pa na ni jefo nso gyenye ono mo ye mo wra kitikiti no mu gyenye ono mo azo mbe tombo bobo pa bi ama ezo sana wo mu de mo koka mpabo wura no ne bema ayira enti mpabo wura de ne ho keka eka ne nsa keka eka no ho na o se o fanka ne bema nso a o de koka ne bema hwom ne bema ayira o se sa anu ntina no honam ye ne yi no ache sampa bema de obema ye obema na obema ni onu ma fenyambuze wawuo enti na de efi no ho birikuma bi a ne honam ye ne yi no enti o se ba sa pa ne nye enkikamu na brabe bema osu empabo eguo no akodi billion cedis akokofa auton ni wura fi mbuse empabo eguo no mo ena odi nkikamu tietiem dia atumi ni o ni jefo bi so mbeto empabo o se on ti de meka nto de no ka mi obisa me sa de no ka me no me honam ye mi yi me be mako na fidie atono awerehwo na ekoba sa no woma ase na watwemu womu ebe ma yira no ena yaman boni Bernard Kebentum aka BKB ewrewre ma de na sototo foma na okọ post station ba ko a woma yetumi chi wo mo ne ye de omko ena okonya woma mo mema yira bi okonya ba ko enua ena one ne kasa enjiremu ni me nua ne na da so so omo pie so mo ko to ade nti omo ba e no na like omo say obi de omo nsa aka omo nti omo ni na omo ko ayira ba ni nua ne de omo de na ko malam bi ono ena malam na ye karatu ama ba ni ne kwati na ban so ho ndi ni ewu enye ejuma sisi ababat emunyeju ayewe ewu ka enti ba kunua ba yaman boni Bernard Kebentum enya no ne kasa na o chese ni nua ne de ndie ekoba sa no na so chese de na si no kre ya ni nua ne de ndie ekoba sa no wom de na koma malam bia mana o se de kalabata na dende oma ya ma no ma
on the ababa to see a buy no awodinim na say ade no wo hwom de kwan Ogisi on say ana no me ka kira wo say de aye no ye nya de we you obi shimu de pe ko hu malam ozi we ko hu malam no ne de na ba wo say mu na enya duru but awodinim ya no sama abanya we brand betum da bi kakra ebu ni da awodi de bete na gadi ni ko police station ni de police station ni ko da ho police station be da ma be ma ba oh ala me ka o sa da me ka kira o anu de nya yira pe komala mo bi a wa ben ana mala bi ho ana konfo bi ho anya we kro nyama na mu nya dura be fa ne sa sa ya sa na de ko ya police a we hu ma asem mi nya ma be ma ma da bi we hu ma asem o tin na akodi ni case di say adasi dia jesu o hwimu be ma na we ye say o da kire no nyina so o de kire yes yes ah o so be na o de be kire no o di na be kire no no nya evidence o mo ro o dia say da che police no o no no so be say we evidence ni ya review say na be kire say de na yira o mu say ayira unim de ye o mu yes ah unim de ye o mu say ekeka ko hihim na akwai say da chichide atwene ko go wura ne bomu no kuzie empu mada it is empu mana o de kwache police ni na wai ayira o say ayira wai say wo hwa na wo de china no agese wa papa police wo de say woni nim di wo hwa entienu ade na che say ampon na ahwim so be chance o to ade no de no be oh that because anu nya evidence na simple na say okọ obi a spiritual no so ya America no the cause ma mi so obi di no wa kan na say light a chill na hwe ya be ma yira de na say duro de ye on nya duketo a o de ade we go post station o de ko eden o so de bam de ko malam fo na madam ne ka tia to se ka mi ajo se ho ahwa de ma no ana aba dabi ase ade we ya ya kaswa wo se omu ni kaswa wo se omu ni because yes na watche na watche ba ko no na watche ba ko mu no makuma ko nso na ayira aguma ko yes 7 mama makuma ko nso ayira ei Zesinehu awo na watche ba ko mu na watche ba ko mu di ba se bo so mo dia on be spread it say coronavirus no ei o debi we de mo mo spread you on pa chow ei enu kwa so ma kwan mo spread the crowd because ba ku pay ni 2 hours here yawu so yam so anya ni brisa na ma yam shishimi san ese mbe ma be garden kam ti ani mu we die nke jantom zede wani abri die e ozo ye yo tanu na we lead demonstration obema yo obema obema dia obema david enye I was say mo hwa address issue we serious me last week ebisi wala pass na am so bia ya dia ya yi but we dia ba bia kodo dia within 1 week nipa 7 member na ayira na no na duro be no ne malam obenya skapa o sisi awe no odi o exam bi yako ukasa o ya manaba na obaji ba ku bia 100 million ko betua obetia ei abi before e wondro we ni na ye wo samu etunye nyoma sese saboni hunu ene didie obi be ma o jedi akwaye dai alo mo jide ka mo de ho ei wakasam wakasam o debi ebi o mo de ni sisa na mo jide aka ho na we de obi be ma da jide kwaye dai ei kesi ni wodin ma yanko ya nyuman omo hwe na omo nya hu bibi ya was o mutimi ya hu bibi na no odin abusuafo ya pem so na me na okay na nka me de yi na we anum si we say okay o de yanko ayi de no somra yenwie preko na abusuafo ya no eko eye kaso ne patam wa biem Ghana fo be kaya ana no kwasi ada na ye match bosom da toso aduonu na afimpido ne aduonu na imo ya baba wa mane aka kira wo se eye opanyiri ba ko no nsankwa yiye dwumadie na odie na eno na kwasi boni friend se comedian no wasan so todwom obetimi aka se osan so yesidi twani ni die sedeka mrembo eye Benson Nana Odro dodo na fan funny face what they say
anase lorry bi akotwi fa de hye bi no so a abusuafo na chese amanebo na ye tietie mu na ani enyan wotra mu se nkrofo de hye ni twifa wo mo so no obetimi aka so mu nyina wo nkwam na so abusuafo so mbetimi anya omakwaso akromo enkwam anase bibi betimi asi akire de yisa ya hwefo na betimi enso akire yen anase bre ene nkrabia na ebetimi enso akire na enam sanity no apolisifoɔ enso ekɔso owura fa ne face mu a tia so amode no ekoto aban kukum kakra fiti ana no kwasiada na nedai na wɔmode no ekɔgina ɛyɛ asendibia a mokɔ hwɛ ne nsɛm ensoso enuo na ejom de kɔgina asendibia yade ɛyɛ ntwatia wodro de bobɔ na no eja na kyese ni nyina mu ewie ya no de wɔtena asɛm no soɔ kyerɛ mu ɛsɛ ɛwɔ oru afɛn face wasan so ekɔ ne de afiase na ɔkɔda kakra na afi no na wɔtwemienu akyi no yɛn san fa ne mmra na na asɛm no yɛn toa so na yɛn hwɛ ne yɛni ne ehu baabi a sisuade bɔde ho no enso ebetumi afa edisam no ɛkasa yi oru a Benson Nana Oduro aka Funny Face edne kopie mu ɛwɔ ɛyɛ asendibia court kyerɛ mu sɛ wɔn san fa ne nkɔ police ɛyɛ custody ho wɔn fa ne kɔ sem na wɔtwemi enu akyi yɛn san fa ne mmra na ne nsɛm ne nhwɛ mu a ɛkɔ so no wɔn nhwɛ no musukɔ na afei yɛn pɛ asɛm no so pharmacy brenti no de kɔ wie yɛ ɛno no BKB ama ne ba ɔde ba yɛ enso ɛno no ma yɛmfa ɔmanfa dwenkyerɛ ba kumi no abanto akase enso ma ho na we di aba sɛ nsɛm wɔ Ghana o di ɔka wa hashtag bobe ma ho ban yes bobe ma ho ban yes na ye say beti obi be fan za agro ento wada mo nubra finu ne yasoma no kasoa obe ba na odi su na nam obe adeni ewre o adeni ewre obe ba na ne ba ma yira tana ho we so mo mbubu mo wre ni na mo hwo mo ye yes so mo den kwa den so den na ka onan ya wanya na ira ko so diem ento mo ko nim formula so mo so mbubu mo wre no ai on na o ba ko dem ko fo ma ko so be ma de amba na o twa ko pe na mo da mo do so no ma bata mo do so na se ba ko ya bi o mo chi no munya no Benini no yon se en san form nko Benini no we say insem Ghana enja nkomo no nyafo George Kwame Aboaji aka Oluwoluwa Dr. Mahmoud Alhaji Bawumia incoming president o say Dr. Bawumia nie Oluwani akwa say anwamu nie Mokoshiwu nie asenifo ni na ni mbako pe aka the lion face and the message we fi achima sene e bai we you say ye mema enye save ye mema enye save ampa titu nsa wo kwa kaso ne nipatam ya hwe ye papa ne bibia ebetumi asi anytime when say ne din e de say bright o tie your life e wa chema sene o say Ahenkan FM munni size o say NPP any NDC party no o ma kwa ese kotoku kotoko any house of folk they fight against each other which is not good. And the NPP ni NDC or say to say kotoko any house of folk ne the other by no Nana Srebo Democratic People's Republic of Achanse or say fellow Ghanaians Napo telling Ghanaians non okay so we cry not didi we can non ana okay men can word no but me chema be twi de nyatim didi man yen we azinzo hu asembo no aka no brofo nyatim didi o ka ne twi yatim didi asembo no aka ne twi nyatim didi o ka no brofo wa kun yen die na sade o be faro no ka yi na me hwezi a so wetumi aka ka ne twim biade me ni brofo so kure hu biade me ntumi nka na di me ga so me kai de en ka sa de o be example na de o ka na ebu on mama say mfa oni tone na wode be kan o kan style be kan bia se bia kosi akuma me de men kan bia na o kan ya o so kan bia so ma ga bi tui so me kai no ma
we ni twini ye wo bebre ho ya nya me di man no o se said brofo timi dan no sa na twi so ya dan no brofo ye nan ni ba bia dan dan ba brofo so timi kan sentences bi timi obi an said o se me aye na wo refresh na so timi nya no da word I be say me pen word a word me pen a noun and now is an action word or doing well hey Dada, we used to chat you. And now it's the name of a person, animal, spirit. Never come here, I'm ready. Enti adwen okay o de mate. Enti na nasre bo che say de napo kan sebi producer sebi wo mutia wo munya ntiase bia wo mi mfa no ntoma bi sa. Wo mutia wo munya ntiase bia wo asempa bia nim. Enti this is the end result of fixing a round peg in a square hole. How come a dentist be appointed as I got a papa. Oh, you're saying what? What's all going on? I think the Napo Gananawa. I didn't pay me or Shassin. Or Shassin, the appointments of my energy minister. What's that? How's I know I can do? Oh, you're careful that. You're normal, Ghana. Eh, no more Ghana. At times, I'm saying, I'm from the Yana. Abrafo no sa na mo so dia ne tie se bi obi wo no ma wo van se kuaye huni mu die na ye na man se wonko ya ye na education ya na mbese mu sai school fan ko bo na mbese wo education so go education ana mbese wo nya obi a se ba bia wo field wo na wo ji huni die wo di huni die yes adu e di nya oba ye nimo Ghana no ana me Ghana no sisi adan na yo me can say ye the man ko for say ye try you be ate ye chiche tie cha de aka no po e so nya bi ntine ye de amount na me media me se besem ye sem twe allegation ye media me nya certificate bi ana bibia che so a professional dentist but oh dentist yeah oh dentist na say or dentist now the energy minister shen say or the yeden who the energy minister man or the yeden we said the papa yi hu ba bia vanity mfa doctor Osaiduchum we said the papa yi ebe so ngumesum wo nyoma oye educationist yes obi eni papa no abrofo no obi eni papa no mo ma wo ye na fa kompe wa bia na po ho ano man na say no matter ma ko so be da ko school so me na say de we me no mo nya adwudo eh akwaji ade hunim de na de baby ogi hunim de na ama no na watimi ayaye ni ye na so de kwa anum na ko try me ehwe o man na mo de try your luck na mti ye wo si MC ya ye pe bia ye nyan ya appoint him sem ko ye MC e wo dan me na ye ihu ba bia o se be da yo ba yasu duru e be kire anya me field ayasu duru e be kire ensem hu na yo etimra emre be westi e de akire wo nuoma ani so na ba bi wo no ma wo hunim de dada awakon school somebody like papa be champon obi ani se papa kuaye ye de man no hye se de o ye nuoma enu bi na munya ne sa na ai wana yanko a enti eno ho asem eno no o say this is the way our leaders appoint their so-called ministers asma okay nukretro no na waka no nukretro we say to my boyfriend keep your manhood safe keep your manhood safe because when it gets missing I won't try it again. And well said distance near the bar. Distance no. Social distancing. Yes. This year was see our price adian. O ya bema bia program bia be kwase bia mo bia tran men. Eh na nka kraba se de ko be yire o. Kraba se. E na make is social distance I was here the adwuma. Me say di agro bi di be ko. Yam pam sa. O ko pam no wo hene. Jeff. Ye tumi pam o man no mo dia. That's something okay. You shall where's your Ghana card? Who's the answer my why not Ghana card? Only mama na nam no. Said you be born who by ni yetiawa. O ko program ase mo bi fa no metwitwi mo bi ntiawo. Enye possible. Enye possible na covid ba ya anye. Covid ba ya anye. Na me dem nya sa bi na ba be frem di sam samone no. Entia me. Na enema no nti o ze. Entia me.
Uda mincha fa ho kra be jujuri bio. Me mom de fiti na ekodi me nche obi a. Na ye social distance na be apply. Hu mi a hi. Me chia so obete. O de ase ya de adwa so gogu hu bio. Goi. Me hwese me ko Facebook live a. Facebook live. Hey, amanya foi. Me ko Facebook. Ade ade ase bibi ho. Da bi abidua. Nti yesre mema ne titru obi a mo no ho ban. Bia ma nani nna no so titru wa wutu kwa konkran. Na wo koka so a. Yes, any bisi aka mu kra na wo so mo ye distance no. Se kam first na covid buy ne em say one it say one was say no agi wey. Yes. 4 seat no na ye 2 mbwa. Sa ni nya wo say apply. Because 1 week now so ayira ye di ho agro. So me ba. Ghana na die ya better than ma. We do 1 month. When you want to know. Yeah, ko anwume your producer Naughty Hana Koko. On na produce yen Osofu Jack enso eboa no ema bibia konkan. Masa said ni endorse wa. Said ni endorse wa. Don't you know Jack Tolunto? Nipa ne Osofu no ye Jack. Why mean Jack obi o ye giant na ne den. Jack. Where dey Jack? Sani Jack any nickname. Sani enim afinom the nickname na ba. Ohini Jana ata. Ohini Jana ata aka Osofu Jack. Okay, Minkavi. Say any nickname. Daniel on me say any nickname ye Sexy Didi. Daniel nickname so we oya Mama Africa. In the one seven no. Jack to ni Billy Man your technician on duty. Me din adikwaku anin kusi. Bu aduma nwumre me ne. Adwen pa hene kofi mesa adwene papa na papa endi wani mukan. Kasi abonasi yesi achiamupi. Yemamumo